Nana Owusuaa Mprengo II akonwa ho ade. Kumasi Bohyenhemaa. Metina akonwa so yi efie dunum eni afi. Na nyame adom me de dwumadie bi si mani so se me fie dunum yi mehwe na madi ye hyase anura ema ye clean up exercise efa aboshen kuro yi mu nyina eye ma ne ye fe ye ruye ye no ana ye koye free screening ye hwehwe ya pomudene omo be wo covid panie wo ye omo ani so ye ma omo space ye ma space be ahanu ni ekire efri ho no omo betwe omo moja so e de aboa ama afoforo so ye dwumadie bebre na ye fe ye enipa e ba ha no na eye ni so na ye fe na wakwa ba de kene asante dwumadie so na mpacho ya bepem oboshan himfie ne ne boshan ehene ebedi nkomo akrafa eye Nana Owusuaa Mprengo II Bohyenhemaa ni mfinhia dunum anniversary a odi e oboshan ha na ebedi hu nkomo na mpacho din Nana kojo entry boss ya kon II yeah Bohyenhene mpacho sa dwumadie yenim se ye hyase eye enra na enra dwumadie ben na ekoso wo krodwemu enra dwumadie ekoso krodwemu ha se ye prapra ha etiti ekan wo mantamu ni main road no ye wi so okoye health check ema nipa domba pa umbe cheki umoni umbe cheki especially man cheki breast cancer awareness and start checking weight and pressure and diabetes no ni yarea hodo no ema okofra team of doctors bi ni team of nurses ebeboa do no office interest na no dwumadie no koso ye pa ma nipa dom efiri Bohyenha ni mia ni nyina ba be checki wo mu ani wo mu pressure ni wo mu gates no ni drains no nyina ti enura no ne eno na health screening aye ene 16th December 2022 eno dwumadie ben na ekoso ene na hima se dwumadie ekoso ye health work bia mra no bia matintin na po
me ho kura agiri me de mo aye no aye fe papa aye fe papa ye da mo ase mu amu fifiri baabi a mo be ka ho ama ne dey dwumadie na aye fe enra ye fe ene so mo san na aye different kura de me say wo anwumre yi kopem no kina de wo be ya ama na aye fe enti mo mamu nsem na so aye ade na nanti me ba wa cha ye nwie o nanti awie so awie ye bedidi ye be ye nuane ahodo adidi ye wi ya ye ball akansie anwumre su ya ye street jam ye beji ye nia ma de ache ade so ani asa toa so na ya bodwa kese wo park ya so medam asepa wo ahofama ene wo do amayi nadi nyame nhira mu nyina nyame nhira mu pa nana ye da wase wi nimse nana wa ha de be ma no so akakakra a kire mu nyina ye meka nyam se na di kaka odi kaka nanso ukobi eso so ye de wo kan bi mi bo ana enti na na ntwi boss yakomisumi nie to so mienu meni besumi ka ni mimrantie esu gira osuma we ani assembly ma nyina gira ha se be bona na hema chidom na dwumadi eda ya ni mu moboa ya me bibia so akoso pepe enura ahokeka ba ekura mi kura gemi nsem enne na no peso ye mu kura na mu ye ready asa no hima kura be ready wa na se mu boy chidom papa sa ye damase dwumadie no afeni ahyase ye se de odi kan no ye bedidi ni agi ani na wiase wo bedidi no agi oni dia se o te heaven pepe no anti ye medidi ni anyi ani na mu baso obi amfa no ho se eda se o kira se no obi am tuma amatogu adaka mu no mo fa fam ho na mo meboy chidom why ye damase pi nyame nka mo ho me pamocho senia dwumadie yesi ade bia no awo se opa bi otaye bi si wani so a wode ye obi beka se na we nyina no edien na yedi kwa akosie de yedi ko wie nyina ne se mo amunim se Bohyen school Bohyen primary school e free se me di ade be pem sa abre dwumadie bebre ni medi o school mu ha na afa ne mra so se ye nyina ye hwesa aban kwan fefefa wa ya ma Bohyen school yi enkola yi twemu aya na ehu yie timisire nuanom ne adofo no nyina se mommoa me na sa abredi esi ani so se ebeto wo kese e dia fa school yi ho ama enkola yi bambo nti no enkola na nya bambo pa no eno nti na kina dwumadie no esi ani so no ye di na ye dia je foto kakra ye dia boa ama ya to wall e dia fa Bohyen primary school yi ho ti nuanom misire se mu nyina mommoa ye na de esi ani so no embrem medamo ase Ghana man Asante man e wa kwa ba de kene wa Asante so ena abe pie mu Bohyen ene Bohyenhemaa Nana Owusuaa Mprengo a otosumienu asimpim akonwa ho ade ebedi ni mfinhia edunum nene dwumadie ne koso Bohyen MA school park so ahwefo nyina yetwen wa ba yesi a de besi o program na si nyina bebre yahwefo nyina ni Asante man nyina medamu nyina amase
aseɛ ne awieyɛ ɛyɛ wo dea ɛnɛ da yi yɛda wase a wapɛ so ma Bohyenhemaa ɛnyɛ mfinhyia edunum wɔ adwa so yɛbɛ wo nyame nteasefoɔ mpaeɛ na yɛpagya dwumadie yi a yɛdie yi ɛhyɛ wo nsa woyɛ dikanfoɔ ne kyidifoɔ nka ho a ɛnwie pɛyɛ ɛsan so nti ɛde ɛto nsa frɛ wo kwa sonko koraa so ɛyɛ mpaeɛ ne sɛ fa wadom bɛdom yɛn ɛnɛ dua yi yɛsrɛ na ɔhene Esther nyansa ne bi ama no wɔ n'adwa so ne berɛ so a obi kɔ ho kyerɛ mu a otumi nam nyame nyansa so ɛyi ne firi mu no ɔde adobo afra ɛbɔ mpa yɛsrɛ wo ɔhene sɛ wonni mu a yɛntumi yɛ mpa yɛ ne sɛ kɔwafra dɔw na dom no na ebi nso radio yi so dwumadie yi ɛtrapon ne ti na sɛ de bɛyɛ na bɛwie pɛyɛ nti ma wo ho ɛmfa yɛ mu na mfa dwumadie yi so nwie pɛyɛ mfa nhyɛ odie no ma ɛdɛ ase paa sɛ woka yɛ ho na ɔma dwumadie mfitiaseɛ ayɛ kakraa na na wie yɛ nso ayɛ kokoro de ahyɛ odie no nyam ebisa wei ɔdɔba yɛn Awurade Jesus Christ din mu amen. Niema ono nko a otimi ye e de bua Ghana no ogidi ye pa se nyame bua na se yetimi e de tumi ni hye ne sa obeye de evuru sa enti onso obompa ya na mabobi ama no na wo se ono de wate niema a wo ye no Bohyen ha nyina eye computers a wo to ma school blocks a wo si ya kra bi bi ho dance bi assembly member wo ba enkanea da bi a wo ba security sem enso hu hia it was over here on chop sa any die kwan so ti ono nso okura egbo ma bie ye 10,000 Ghana cedis dem fa NC MC so na ento empen for madam achiame na sadie osi yensa nkanta to no lace and ntoma nyina nso eyade a odi bi kan ho se eno no nso no yemfa emra ensi achiame aso na ento
nananom sɛ nyame boa na mo nso mo kɔ suma ɛda nana watimi ɛde aboaboa mo ho kakra nti ɔbaeɛ a nano di sɛm yɛ tietia ɔsɛ nyankopɔn nhyira wo na ɔma wo nkatenten ne ahoɔden ɔma yɛkɔduro ho ho na sɛdeɛ wo nso wafa education ɛne security nsɛm na bohyɛn yiedie ɛda wakoma so no nyankopɔn mmoa wo na yɛkɔduro sɛdeɛ wakoma pɛ. She is also planning to build a wall around our school. The school environment has been well enhanced for learning. The school has been given a facelift. We have become so proud of our school. Our life has become better here in Bushai MA School. We say Ayiko to Nana Owusuaa Mprengo II for this great initiative. We say Ayiko to Nana Owusuaa Mprengo II, Bohyenhemaa for giving back to society and to anyone else who directly or indirectly contributed in making this happen. We say a normal people or MP Asadia. Nanso, also on Shema or no choir, also all year BDS supporting about educational. Why you be about and puntu so why you be where am I who say o tanachi o maniju media o di no emano enti oda wasi bebebe emwa o de emano no na say udi 15 years anniversary oma emehwe osa na o say mema wasonte say o brown 5,000 Ghana cedis ayetiti sika 50 million fabua ujumedia na udi no na die epesia chebia manasonte waye crowd to say obeboa me da ase eye yefe yesi suku adan ye pa na so wo se wo so yasene na wo de aboa yen a ye nya obusara ye so ahoɔden a beba beta akire madwuma na koso no eno so ye beye e de aboa saa nso ne ye bese obi biara wɔ ha Bushai Nana Ntwibosi akon adwuma a wo ne wo hima mo ye no mo bie no mo kwa ma hoden entimi enti Bushai man emabunu mranti emeba wa businessmen and women a wo ha mo nyinara mo me ntai Nana no machi ya chichire ne ye a ye nyinara eni enya ho emfaso. Second lady say omotun kwa oso shira kuse onim se ubedi mfie duonu enum so no obeba abeta wachi ama bibia akoso yeso ye baya yentimi nkwasa yenkwa yese abrante bia okọ obi wedrase na nwa ya kese nyina onu na enum ye cake ye atwa onu kra na di first obi no ro ni shirt gunu ko ko nyina osmame dodo bayema emanisa assembly no so ekura Ghana sikai ene 5,000 eya titi 50 million ya de boa wudwumadie no se bibia bekoso Nana won kwaso onyame nhiramo eyi asom se ya wie ni enwie. Second lady, Her Excellency, Mrs. Baumia, ono si school dan a wo ye ho adwuma no, ono so boa cement, botono oha, 100 bags, e fa kan ho, e fa ye adwuma no. Ni ebedo bibia ase nananom asafo mpanimfo, chief imam ne mpanimfo, assembly members, obi biara oha, onyame nhyiram na Nana Owusuaa Mprengo wahiniye ohimaniye no enyefe na nkoso da na frɛ ya ba beka ho
ahyɛ bohyɛn ne asanteman so animonyam yɛdɔ bibiara ase Ensembo Anyamudana Ose Yama Mese Omaye 100 bags of cement. One some Kasepama, second lady, Yakupo Insha Bibri. Sabri Nana Himase Omani Muso Abeda second lady I say. And then Mary I say. Oh yeah, that be or the Miss Pigeon so Atuja. Ti Ohima Kochia no dana Sivi Yape. Once second lady the end of is what I see a bit. That is in your proposal. Mammy, we have Ghana and your one can get. I mean, show Federal. Nana Owusuaa Mprengo II. Kumasi Bohyenhemaa. Wahima Fiji French Premier and Tempramba. I don't know the Katam. Okoda Yamame Samira Baumia Asi. Nana Yasantewa Nagosohima and Atanachi Boko Ohima Bafabi. Ohima Bedie Atu. Nana Owusuaa Nana Yasantewa so atwaso na Santewa de wo so no kra de wo de akwansere beka so aha Second Lady of the Land, Mrs. Baumia. Nana Hima Esinemu, Honorable Sampan, Masimeyo, Nana Numa Hemfo, Nana Num Ahima Fo. Otu fokra mo panyini na nanoma ene dei wasem adaje ne momre e dia beta mechi edamu nyina se edamu asepa sanse nenie me wo krom ha no mi ankasa mani tua se adaje ni krom ha kra enso masem adaje enkanka the lady of the land, second lady of the land. As many as Diabroso, it's not saying him said you made it dorsal. As soon as you know, no, or so beba, more than any munyam abetamage. That was sick when you munyama or the ashemi. Let that was a mine, Nina so as sick. With a mensenum, and so as sick. Let that ebusia, let them so as sick. If you do no money. Ena mu se bibi fufuro bi wo mi mu enu nti modi akonya hye mensa na me so me bo metiri mu pose me mama ni mu nwu ase da biara da enu nti no de metimi aye amabo hye man din edu wi ase ba biara no meye amabo hye obiara te bo hye din idi ade na mfie mienu achi no ena me sha ase ese meboa eye school ye ne nkola yi be display me sha ase free school uniform me build a school toilet me ma omu computers ni nyina na ye empremu needing foundation ena me de sha ase me ma omu books any pencil le nkola omu ni ma de kakra no so ne ye boa omu amoma toa omu ma suaso enam soana ye di free busen
ediko pie esie ni mpon sesi a okopie esie ni mpon primary school a omu computer lab ho no eye Mprengo needing foundation and a building ma ho ena busa heya so yeto aso ena ye build computer room e ma ho wa ha if you say said the woman si ko no obi anim say emomasuan kan ho a untimi nya hwe se edru bia bi say ya na ya kai se senkenya aboafo a nke bia ke be koye ni mo life mu asisese eti edru bia bi say ya na ya mane ema bi ho ehia ye esanse emomasuan eye safoa a ye di bie puno e di hye abrabas sorry school be eyi ba ko ho 2 classroom bi ho Mprengo needing foundation ye build the bricks said the beya e show enkan kwala no e nurse school a ye sima enkwala no efi wo no jume bie bebre e na ye di se ukọ esuade baby ye friend no apenimuade teacher for the beka wo masem se omunya baby kura na ne kwan so nye ti e kwan no dan so beto no wo nkotire nkwala na de enu ntimi ne medom efato ye ho so ye ko build 6 teachers bungalow e de ma wo mo e ma teacher for na e wo school ho no etina ho e na wo sesi e wo ho ensi wa yesa to aso esa build solar panel eno na na omudi betimi asua de esase na kania eni kuro no ho eti ye build solar panel e cost a lot of money ye build ma wo mo no kokuro mu ho a enkola no omu wo computer lab ho a omu kania omudi sua de nene Nana Owusuaa Mprengo misi mi mfie du numi bebre na nyame ya amaye esase emu enkotohwe ase ni nyina mu na se da so ti ase a obi beka sa wo na tewo obia wo na ni suade hunu ene kwan a Onyankopon fa so a obo no ba wi ase we eti di obia betimi aye no bona baso na onye ni yiye enuti sese mebusa de ene made sre de a me de to abejafo nyina anim ne se me fie du numu yi ebeye maniche ebeye ma wo a se school ya ye park yi wa hai enkola ye se efi se ye kwan no class ni twam hwihwihwi a ehu man kwala no enunti no me sese mfie du numu yi mu o ma ye nyen kai du bi nsi wo na dachi bi no ya kase na Mprengo ni fie du numu no ena ye yes a wo yi e di ma school no enti botaye pa ye di bojai eni se ye pese ye je fotuo na ye to wo e di fa Busan primary school yi ho na ye to wo ne fa ho a na nkola ni security no e di mu esanse na se ya ye si ni na wo twekura akola bi wo ka bo no nyame adom wanu na so ye nhwe mu obi mu ansa ni akase ye hu yanka so wo hwe animu ho no upie nkura ni play free school dem na no short yi na mu si kwan mu isusu se e ya ade a ehu mayen ye nananom ene ye mai e wo kuro yi mu eti ene dai adofonom enuanom nananom ye nyina adisredie ena medi nkotodie gu fom esremo semo mienhwe ne nkora no wo mu security nti yento wo emfa Busan school yi ho kana no madaroma se me frɛ mo sremo bodwa ya na botaye titiri pa da makoma so eni saa ade e da makoma so yi eti mesremo se enuanom mo mayem waye ho na yem waye ma no na yenye bibi na yenye dimpa ye kokura na de bia ye behu no ya kaye se ohima bi bai na ye frɛ no Nana Owusuaa Mprengo II akonwa ho ade Kumasi Bohyenhemaa wono ene to fasuo yi e de first school yi ho
ebra na wodi ni mfie du no ananom eya de sredie medamwase se mo de mo so afamu na me nhira obi ya na ma mpacho mo kwa baba de kene wa asante so me jusu obru ahene na mpacho odin ni be bia odi Bohyenhemaa no mpacho de edika ye frame na afia tumutuo otumfu anko bia ahene jase hema no na me di akonwa no wo ebu akwa menhia atwoma menhia wona me di akonwa mpacho sa program hu ne sen oh me hu se eyani munyam hye nyame ana mutumi so akonyenye nipa nyina na tena so a emfie dunum enye yize sa se nyame aboa no na se emfie dunum no ewo se yesu yetimi de wodo betan na chi ema ne yefe na hye otumfo nyankopon ani munya entini wa as a so na me shira medas okay ne de hu an de ntie hu an se eye Nana Owusuaa Mprengo II ni dwumadi ntia enokore minuano no ye nyina yaka abom ahemafo ye nyina aka abom wo ye bibia na asem beto obi no wo fra ye ne a ye beba na eye manije eye mahoho a se minuano wanya mfie dunum mimi di akonwa 75 fie duanan enwotwe mu ena me ntasa di mfie duasia enwotwe eni enti obia wo ye bibia se wo pagya kuro no makuro no nya nimudia so se wo ti akonwa so na se wo pagya wo kuro bibisi wanko bia na je se wo kuro no na ekofom enti binu no wa ya ade so wo pagya Bohyen kuro no abana ye kese mbe sa dwumadi ohun ne sen dwumadi ayefe pa ayefe kunumudi aba eniji aba ye nyina ye ni age se wapagya saa ayino kuro no ama enije aba kuro yi mu that's pa na